Sugar and Yamao, Yada say, Honorable Victoria, I do. Can you, Mammy, I know, yeah, Banka Chipani, Amatamata, Anosua, Honorable Victoria, I do. Sansuna, Ada Nana, Amon Tobe, Ada Nana, Amon Tobe, Anosua, the Church of Pentecost, upon the power that will be a singer. Apostle Eric Kwame, Kwame Yamicha, Apostle Eric Kwame Yamicha, but also our Nana Mantakona, Ababe Pemwa. Asa
Ghana ebo Osabarima esa bedi akwa toso miensa wa mobo na chidomi Asani Zongo Fiao Asani Zongo Aya nana kotokui ma chiame Nana kuya That's
Yenisana no Pintino, your country, that's so. You have a powerful Macri. I don't come to the other crazy. Yes, I am Shaya. They are more Mama Soha. Parkside Company Limited. Parkside and Swan so 500 Ghana cedis. Oh my dear. Announcement, you know, as the money na yebono. Ebe sama sante. Ani di obo ani so beto say ya to dey say wani di. Ya ya kasa so ebiri abete. Ti esramu na nanu ebe mo chaw. Mo kon transe kakra bae. Bae me pa mu ni wa eni ho. Wow, esramu a. Mo ma kasa na be dia ko. Asa be ma. Ya be shira papa. Ati amu ma o mra jam so mo kwata. Ya ya ni tata. Esramu pa. Live on 93.3 FM in the history of Kotokuman. When a year back, yeah, for the life for radio show. Pupa, Mama, we would have a Yabafa. Kila Sanya Kasai, Yenya Pamadan Swadi, or the Dobribier, Yawaha, the humanity, the Memphis Metropolitan. Now, some Memphis for Kasa and Senior high school. Edamwase yasra mo amamru musa ampanufo atotoro ajade omo ye nyina ho ana bepie mu awa ha eye yankotabo ha ampanufo asabe mpraduasa womo dwen bosome man kotoku ade abuakwa ho ebu baako ane ya papa ya
Sabri was in the Paul, and Uria, Kwame Danso, Sasamia, to a J. Bunny, or Flashman Mazia, Hotel, I went through the crew, Metro District, one by one City and Pimudu, 10,000 Ghana cities, one to Kwame Danso, J. Anna Abeka Central, one to someone Samsika, 10,000 Ghana cities, and Kwame Danso, almost our Maranatha Assembly, and also 2,500 Ghana cities, and our Victory Assembly, and also 2,500 Ghana cities. One must make countries who know more nation, our Royal Assembly, which was 7 previous, who get Christian Kumolo, and yet was other Penaka for it. Then you shall revive our back, there may be our back. In Tiana, one was Samsika, sitting Pim at your room, 50,000 Ghana cities, Canisicano, 500 million. If you can the Church of Pentecost, from Sikani in our Bomoa, and yet 75,000 Ghana cities, 750 million. The compatible former now on the account or the Ateto Castle. We have been so I there. Honorable Osai from Pong. On also in Palifor, and Abbey Pimoha, one more HA. Honorable Osai from Pong. 1991 year group. Ochemai and so our Achemoda and say no Aka a year so Adamaboom. Personal announcement there was rich Rame. You have to so deep on a jazz. Ochemai Tiasi. Yeah, Tinamika Zaman for our son to know. Opani Kwame Dansui. Royals, a sorry, I would not know Muslim. Now, cross over, because Senator one Semen John says, Senator TNT, one Semisika, City and Pim at Dunum, 50,000 Ghana cities. Setisicano, 500 million. On any businessman, and I won't come on a dear Bunny, on the come down, so it's come from Como. I am Syrian, my you say, Tam. Yo, Odi Ansana, Odi Swabadi and Biba Twasono, a poeman Tamunina, Eastern region, a brought 4 year work poeman Tamunina, Bobo Bobo, aha, a brought 4 Nina, Wamahine, our poeman Tamu, Nana or Sabonsu, and Ledom Edisante, Eba Ababachia, Nana or Sabonsu, a poeman Tamu, a brought 4 Hine, one in the dom Eba Ababachia. 500 Ghana cities. Odi anka ehwe ne nkrata mu ebreya mu nso ana ya papa Apostle Dr. Eric Gamiche wodi apansra to from papa no so for bebre they was elder to be eka ho elder doctor to be eka ho wodi apansra ato ho a woko na onko ne sa krakra asofo ni bebre so ewa ha wo bochi dom kosi se ohino badwo amayeka empata ede egu FM enti Apostle Eric Kwabena Mitchell, Church of Pentecost, where we are.
abɔdeɛ ɛnsa abɔdeɛ yɛbɛsra yɛdɔn mu nsongofoɔ ntweneɛ no yɛnyɛ yie saa o sɛ obi abɛbɔ ban saa na saa neɛ no wate bi da sogyafoɔ ka ɔmo sisi amaka to sogyafoɔ adwɛn obi agungure saa neɛ ɛyɛ no sogyafoɔ yi ka kyerɛ mo mu nya sɛ gaba wei bɔ na woyɛ gyae na woyɛ bɔ na woyɛ gyae na woyɛ bɔ fɛfɛɛfɛ wɔde kwekure sogya ne ma ɔpɛw baako a wosi sogya ne ha dwen yɛnte obi adeɛ koraa yɛsrɛ mo maa neɛ ne mo yɛ tiki yɛkyekyɛ ne kakra ne ɔgya a ɔkeka batakali sɛ me deɛ obi abɛbɔ nsa over 50 million ɔse yɛnto din yɛnka sɛ agorɔ no yɛma wo bi woebɔ kakra na woyɛabɔ kakra sogyafoɔ no mu nka montie ɔma bɛyɛ complain deɛ ma me ɛnom awuna bɛbimprɛ a agyensɛm na wɔfa ase ne mpɔn ɛne owura Kwame Danso a ɛbɔ ne mmara ne mfɛ no Memphis wɔse ɛne sɛ wɔfa ase ne maame ne mpɔn da fam a ɔntumi nhwɛ ne saa kɛkɛ ne nsɛm sika sidi mpem num 5,000 Ghana cedis sika ne sika no 50 million owura Kwame Danso somuo ana wode ateka no so bi sɔfoɔ Samuel Mreku Kɛse ɔwɔ abɛka wɔso ɔbaeɛ a ɔpani Kwame Danso ne nsɛm sika sidi mpem mmienu 2,000 Ghana cedis gye na fate o ka subi sɔfoɔ a ɔno na ɔhwɛ akwantempɔn ɛne ɛyɛ nkwase mamuo ɛyie so ononyamfoɔ Ibrahim Ahmed wɔsane wo nuanom yɛnnua Linda ɛne n'abusua ɛsɛ yɛntie no atu Kofi Apaw waso ne mpɔw na ɛnɛ abusua baeɛ a wɔn so abɔdeɛ 5,000 Ghana cedis wɔde hyena basan so ato so sɛ abusua ɛnyɛ na yɛmfa ɛmmoa ayie no yɛagye ɔda ase nyame ɛnhyira mo
Enyisiado Adamopom, Yanyi Womujum, Yanyi Yera Pamadan, so any Nianum, Yanyi Womujum, Yasramo Nidiamara Yapamuchau, Yasramo, Wabudin and Anumachi, Yadiatumwa Nim, Yapamuchau, Yasramo, Afa Adusway, Bondino Ababa, the Ababa Yera Pamadan, so any Nianmujum, Yadinami Elmo who asked Ramo, Sabra Yantua to draw. And Brian do to say young two and to draw. And Brian do to say young two and to draw. And Brian do to young two and to draw. Our form Mercury. One more about the bottom. Sir, I do way. I know and I am your Parmesan so. I need me and then I did not. Thank you. Ponche Cheko,
Yes,
Yes.